Yɛma obi bi akɔ aba ɛba manhyia kotokofi mu ha ɛyɛ Opemsuo TV na nsɛm ɛwɔ Asante mu ɛna krobi Asante kotokohene yɛwura na ase to abebio ɔne nananom tenase ɛka nsɛm a sɛbi ɛmmoa ma Asanteman mpagya na Asanteman wura tenase a wɔhwɛ ɛyɛ nyina nanso yɛwura bɛtenase na Asanteman wura ɛbɛtenase Kumasi nsɛm a ɛwɔ hɔ ɛnɛ Yura edi asha wana nanom ebetenase aka ena yewaha se Opemsuo TV eni nyina be ma yahwefo no mo muti Opemsuo 104.7 nti wohwe ensemo a ene ebekoso a yenyina anim Wawase nsem ebeto yura anim na Asanteman retire so daye edi ye eto ye ne ena Wawase nkonyasem mo de dibem ebre yura nti ene Wawase nkonyasem dibem ebeba Asante Akyem Hwediem Asante Akyem Hwediem nkonyasem ewie Wawase de na ne eno nso eka nsemo a ene ewo ho a yewura behwe ne nanom ahwe aka afiri wo no yewie a sekire ene banko enim se ensasesem bi aba ho a wesi hayemedia yewura ede ema committee se omunkonom nkohwehwem ne hu asase kura ye ka wasem hwan ena ne de enti eno nso ene beba committee report na nanom aka wie ene ye ba beka ama yewura enso ehu na ode nano atoso Mowre nkonyasem eno so Mowre nsem beto yewura anim ene committee na nanom ahwehwe mu awia ene committee report enso beba de twa to kra eye boagya ene sabe akrofrom boagya ne sabe akrofro eno so eye ensasesem ene eno so abeto yewura krobi Asante kotokohene enim enti ene nsem a wo ho a yewura ene nananom Kumasi Traditional Council ebetenase aka ho nsem na Opemsuo TV ene Opemsuo radio ya mama hu de ebekoso bia no madama yeba mama hu de ebesi ewo ensem a yabobɔ so nyina ede akyere mu yafrem Fridu Agyeman adoma nkomasem dwumadi me na medi wo tia me firi anopa nonso kosi anwumre anopa nondu juada kosi fiada me enam di dwumadi no tia me